Alright, lovely people, it is your boy Komfo Colege. Please try and subscribe to our channel and click on the bell so you can get notification anytime we upload a new video. Charlie, Digital Komfo kanwaka. Why one subscribe no corona ya uchefa. Mayweather. I didn't how. I want pack and party or solely. I know I shall say now boat training exercise. I want better catch them. I didn't how. Ukraine. And Niger. And Niger. Nibi. Unim sama jeti. And Ukraine. Our boxing. The biam de boxing aqua duru. Any pack a crab in a dear duru. And crepa. Kobe bia ya jeme so so. Nanso so. Sameka and so hwene amane am komwa. Opa me boxing nyina achi. Me ho kire me no. Na me nkwan. Na ka me hu ye yi. Obi adidi kobe bia na so bedwo no. Obi aya ade ede mfa so bebre no. Mayweather menye ni paketo. Abodi na magye. Entokwa amakon. Dodo aya hweme. And so me ball boxing. Me nim de menya. Mayweather. Chese, me dwene ho a mente ase. Na me de mentena se man fofo na me kwaye. Me boxing ni bebe wi. Mayweather. Enu kwasa obi ono kasa. Wo ba bia wo duru ewo boxing no. E say wo du dibre to onum. Ene wo bia didi ko ba bia na so mbedwe no krache. Me kura me on say me pawase munti kura na me wo susu we eye me masem. Kwa kuma to yi. Me nim de meye. E de be na wo ba be. E de yase ni frani so obeto bo abo wa. Na ne nansi bibi so. Minim se betwa kwa ma bi kura beba me ho abepem. Mayweather. Mo wa dwene nyei na me no me pe wa asem aka me nkasa asem me nkyere wo. Minim se minwie no me hete okro wi. Me ya star free. Mayweather. Hwe boxing on. Se omo ye free mu 12 rounds ne ko ne ye free mu pia bonte nyame na aye ado. Me da ase se otumefo. Kwese se bibia nya me ya na no Uganda ni amene ne kon akwa ne se ye si bo me no. And fight and lose. Oh, they are lose. Say I told you we win. Me dadam boso me kwase a. Owura. You ko to ko minim na you say wuti we enim to be me wana. Oh, what day we are said ne aje wo hene ba. Sabi wan fama fa wo ha mu na to kokko bra me a. Oye mbone be. Ane ye me sa adom no. Mate koda na dwene ho yi na asem na me kana be bo. Why? Wo de kotom kokko ne bra me na me ma fama ho adwene. Ade se nyina na me na ko no. Mate. Mayweather. Me so kwa ma abo abefu amu abija kokko ne to. Na se ye do agina ring mu betu a wasimpa. Nkabun so no ko ye che. Sa 12 rounds na ya na ye kono ring ne mu no ete se wiase nyina eba na wiye. Nipa da sinitimi bo twade ma electric form umba ma nyina adwodwo at a time. So akodi nuro so akoni sa minim sa akwaro no wadi ahodi nuro se wo bo me ma me ho dwodwo na me hu se me ho sisi me so. Obeka che me wo be hye me nkran wo boxing. Abra banga dwuma wo. Boxing mu na be hye me nkran. Ukraine. Ya na ultimate surprise me. E wo mse enye manya na betimi ade wa ye but what kire wo dokan e das na enkomo kakra wo na wo sen kam no di ni nsan but tena se hu se da bi dan so waso de wo te yante na eye mesuma semunti no mempese me de betu dwa matamfo ti me ni so ade hu
ni nyina ne se atena se adwena ho a na epese me boxing dwuma me de ba na wi de dwuma wa bra ho amfi bebre ni ade nti na opese wo jai me dofo enya me na me pese me jai adwuma na na pese oni me jai ya kosi se ye kan be ma ne de okotie besi be ma ne de sabi asam si a yetimi frɛ no e ma ne ba enso me de yete sai me be ma ye no me de sesan konwa wa yi ase be ma wa mobra no eye ba on parking konwa be ma wa mobra eye ba wo mu ne so tent mu me ebo wo betimi akoka kire ye papa kwa me despite say o me so tent mu me ye mo tent ei anko twamsuo ono ne bema mentena se manfofo na ne mekwaye hwe wo ba ye di ni siye anka wosan kam tum gotom anka mi iska mato nanso ye ba hwesa me nya waseda kosi se wo pese mu na me didie enya ma nyina mpokura ne betimi asoso sa akwan ne so bato na wanya me ho abotre na mebusa se enkosi da ben baba bie ye yi ha eno de ye de da wisia mo fa kwasi mensa o de ebe nani ba ne ho so no na onye 65 years ade achi ya no wu ne esi ye no mentena ho ma ne nye too late eme nkase ebe mani mra me ho so ne ma ka achi ama me da bi etwasa me de me nesi fom ne na me ye bibi mati odo nti se o hyehyɛ ne sen ade wafa adwen bi a wo mpɛ me ho ana Mayweather ah ni mi dim komo sia na kai tama na mi gina ringim hwe me dofo bibi de ma fa bi afa adwene na adwene nso amafa no minim se ebe wie sa ni nyina ne so de odin pipe beta mechi ensipi ni sipia emo hunu ba bia mfiri ba mate onim se area ha obi enimu enye area ha nkwa even outside crama for nimu oh what then na say Mayweather de nti mempese obekwa akoye bibi nature edi bone bebrel se sama wo kan de a ene e kan akoma to ye na de me be ye no ha e be gini pansem afepu na ne me be gidi do ya hwe yi oh e ma me how na abebi akaisa ubejidi Deketa bia ana deketa ni me de she papa bi na ho ye oh ya adu that's it bro deketa we die me da space machine ha nka me ho fia no komo ho nkomo de ho pa e ma na ha o ba kra nka meto no on se empempi no ya na ente faako ene no kre wa woni tua se digital de to de bi kra me ko ne door to door me de akom ne ko afie enye ni penya ne timi babu som fie obi wo ho a na ye ne fele ntu wo ho a na me de akom na to na se bia wo pa busade bia ntime ko akomu asenka e wa ase ha de ahia akomu evangelism na me ye ene hu pa oh wade se ntina me digital we die na sa asam ho de ne ye nkofie oh metuna kana from baggies ade de na how deketa Pia. we die wadawuma me de ye wa ni tua se krum ha adwuma mo ayedin kakra yenkomma so hu ye mi ka minim so o ti ase pa sasa de ntina so for so na me ti ase ade na wo de asam ho hyema no na wa asem ya ayedin masam nya den say ya wo sweet free Mayweather na wo dia ba Digital Komfo idie I hope say sana ka so me pesa we dey wo bo am na me so metimi na kire se me sushi free Mayweather ba akomu no e ho I read e ho ani bre na ewura na nso so pesa sushi free wo hia mbasikam na obi ana ba wiase so baba be diska nana pa nyesa ho I read o na dia oh unim so emunye sikase mo ayedin na sabia buru sabia nya do se munya wa afo wo mgu krom e do mo nsa no mabati ya adwuma no wo sene wo mo ana enti wo te bia wo te no wo fa na ayede
enne mranti aba na amafo aba mpeso mbo mo nsa be yadwuma omo mpeso mbebre obi apene quick money quick life quick action quick money quick life quick action ede na mbenya sa na ekọ no sa na ekọ no munim sa ufiti preko pepo se amoja na eba ese o man no wanya ne sa onidi sa yadwuma samo akon to yem meboa na mo a meboa ne se me yanko ba kwa bie cool store oton yamade ne preko ntwere me de obekọ ho no makopa adwuma ho ama sa pepepe obi be yibia na wo sagu kwa ho na wo sagu ka anim wo sagu kwa ho na wo beti we se nkanya de na esa ye no na ka me pene sa ka ntia mia me nko straight na me ba ho nyi wadwuma wo ye no sa na afei wo beti be bia me nko na se wonim de wo ye wani tete ho na se wo ya ma adena ye ti wadwuma wo ye no okay nti ye so ye ba na problem nim mo me de me ye somafo de ye hye me sa me nya na me ye na emom no mitufo kan kwaje asam ne kirew na me ka no kwasam ewom e de kirew na se kyenkyena na wamfa na se wo de opa na opa me ya ma na we nya nkwanje meboa Colege Komfo mensaida ajeda mi wobiola isidochi na ni nanu na ni kalu urasom ana me dia mam we ye frɛ no sika gale udinate sa na ye frɛ no we ye frɛ no udinate me na me de bae anopa bia wo sode afahye obotom tisi abontene enipa bi be chance aye wadoye wo bedwene ho awon tiase wo be kokopie sika kese so wo bedwene ho awon tiase wo betimi akopie sika boto so e wo nwirem wo bedwene ho awon tiase sika gale na de wo ye adwuma sa wo hwe so yi a wo na nkanso am nyina baba bedidi ho na be ya de kese e de ama wo esa ma adwuma pa me yenti da bia me kwa amaboa me ho enu nti na ma ne so wo so no we de na me da sepa ne wa wie na se misumi be skani sabia buru sabia nyado yani aye papa kwa me despite esene wa otena wo sabia wasi company cash u bebia bia nyuma esene saa na wo so agidin sabia ye papa nom agidin no enti ye nananom ewo ma no so ye je no kura de enche danye ayi bia sanity nana me da sepa right owura enyimi. Hey, you lovely people, that is your boy Komfo, Colege, the Digital Komfo, the only American fetish priest. Thank you for choosing GH Entertainment 1. We offer you nothing but the best.